sremu bebre ye frano nana kunadu wo ye komfo na mo kai se ye nua ba bi baaye se woni nana bia wo emfi ahini won hye ne ba won ko ha dan ma no enne na nana nso aba ye nua ba no wo ba wa frɛ se waduru so am he ya to obetranse na nsem bi wo ho a ya toto na no na ya busebusa no ntimi sremo MCR mon cover na nani mu ma ye nua ba na ba oba pa ka ho betranse na na ye twen wo fa wo ba no etena konwam ka ho betranse tiene dia efia ha eje gira ha no anu ode ne pa transe akola oh oba ha na mo fa ne ba ne ma ne sini so ne nkola na e wo ma frase kekam si no omba akola ye ka ne ho asem no maami ye ka ne ho asem no waba nti ye da urade ase oba pa ma na ho te sei ma nyam ya dum udini po de sei pacho Zenabu yo nana krendu be ma wo kana asem pacho no te e do bade ase nana wada roma em say enua di na sembe boy abufa akoda ho ya pemsu kodu akra ne hwem na wo se edan e na wo be han e di ama no na mpese mbisa menua ba nsem mienu bi na ye ko anim Zenabu ma me pacho se nkola san na wawo mo mbacho mienza o mane ya mienza esunu bia ne papa sabi tina den na nana nko na wo se o me ha dan kra mienu no papa nso metu asen ma enye se eye nhye se on na han dan ma ai se mre tenteme ne wo ye so wan hwa akola ntia no ho punishment 3.1 na ewo kaye kasa otua meka se nyinse 2 months o kapra ama mia na masofa ahwe me okay ntia no na wo ka dia me ne meti ase hia we papa no on ne so mi mu a bedum pempen so enti se nu onu sha na adwin se akola no onu so ontimi hwa akola na bra ne papa ide ewo ho pe ne papa hwe no oi nti ontimi ti papa ne mehwe ni bi yo mama mre mu no se wo a eba ne ho ade a se wo ye oba na sede ma na wo ye wo ho ade a ene ba ne ye be ma ne de a ti se si anana nye wo ho ade no se na na ba ne nye ne de a eye ne de okotue ne ntwie na ba won tua ye so de akora ne kwa wo hu no eno ano no ebo a mpacho na waka kire no se nhye wo hu no na ese wonya mfa na ntwie ma ya wo so metua sikai se ne ne wo tua gu da chi se wantimi ankotua na ntwie na so de akora ne kwa no ano no ma enu de ewo ho enu ne ya amamre ba Ghana mara mu eye na sede se wo ye de o hwe ne ba ye nim me kire me Ghana mara so okọ abushia nanim a enya de o metima aka se akora ne ye de ye mfa man akora so o muntimi nje ne wo abushia ni eye nhye se o no so be de ebeje ne ba akui nana me pa cha wasom a o de ababa wa eken usom sen bia nso wo nkiremu bia di dinkan setana mede be mamu nana ma ne so kakra da ma di dinkan setana mede be mamu na ababa wa ide no kre se me ya me ne na ne fa ye funu no na me ne fa duru ba bi no na mi sister pesu tu mi free ba bi a metie na mi sister fie nti mi sister no ebo po se mi free na me se mi ni ba bi a me ye de me ko nti o ka kire ababa wa wi se mi pese mi dwane nti o meyi mi dem ne ma ni sa tam so mi tontoni mo ketia ti eja me se mi ba be di pa na eja ma ba na me ne yenya bibi edidi mi ba ya afi dem ho na rabata fafu asesa ne manyina ti se semna kwa bi ya na no ba o kan nti na ni tientie mu no eti edi o de toso o de me ko fox na isa asem wadi kan wa ko ba bi pen fox fm na ntia hin na ntia hin ya katachi wa trama asem so pen ayo eni dwamla mu ne eyimu ma o moton sa frem se de ma frem o heye ama me koy ti me koy na umbusa me na me kire masimu se de me kire mu kire mu nam se baba wa ni be ma na fa ye funa ese no atade be no nhye no fa ko dipa no fa mra me hwe nti fa ne niam ye den ema no na woni pa ne so de niam no ma ne se wa nhwe wa na afi no asema we kwan wase ye den fa so no ye de na ye den afa so me bo abawa ba wono bono o se niam no fa ma me no de ma me am de niam no e kwa no ano no ti de ye ne se ekodru na busuafo anim so be sesa wo dem niam ende se na ano na no kan o se bi akiri no de brew
Ene ma no sanka. Ende minu ya ba ko na ne kokon ye. Ba sa unsakan. Enti anu de yentwam free wo ne yenko yanim. Adawo. Na busuafo no te omote ye mo ba force wo be yi asem no ko se yenko kan ifi asem. Ne yekona anwie kan yensa mfanye den. Emra ho. To mo ma ye da. Me busuafo nyina ko ofin so. Yekotena honum. Mo fra baba we fun so frɛ no ti ebo no nan no mai na busuafo no se ya betena ho no nan o ma frɛ no fun so o man de yenko na emumu no na mo twen ya ebo no nan a Zenabu amana Zenabu abusuafo ho bi wo mo ho ne koye sanko omla na mo kasem no sister ya ama yo to aso e nti asem na busuafo no ka kyerɛ me se na emumu no omo de omo ka mamate se ya o ma frɛ omo de hye na wa ama no menhwe hunu se memen konkotis kan konkohwe ababa wa no se wo kura wi a ehu ni kwan se me yis ka se me de yeden ehwa akoro se ensenkaye yeden wo akora no ho enti sa se me ne mama me mu se me ne kokoye ko ekohwe akora no se bedu baabi no ba no mama so de ko baabi di a omuni hu asem bia yeden eka ti se duru me ne sa baba wa no kan ho se wode mi ase fa baabi a me mo ma so nyeden enti nso duru ono me phone so me na me phone ayira na busuafo number wo me ho no na yira ti nansem ho na menua ba ko wuye ene ko se ekoye yi ene suma fa ende da no nyina wa kire mo fon ti e fa me no ti menua ba ko efiri nkawe ho oyo obai na busan se di free be 5 years ni eja Zenabu ofa yin se ekoye nsem bebe ba me yesem ba mama mu asasem we nyina na no kan no fon so e mo mate enne no de ye gina ho ne se enhihye ya baba wa ipese uye se ko ha dan makra no wonhwe no awo akra no wanya sisi so nhwe no hwe biada na wo kire mu se de na busuafo no musi nkonwa senka ga yimra ne nkasem a wa ama emu asem o mo ka kire wunie enti bia se baabi aduru no ma ho ni de metimi ayeni ono no oti hoi na me hawadaje na yenya akwan mpese o de be kwa asem na waka ne fon so awie no wate ba se ni de asem nka se de wo abusuafo ni nsem e wona abusuafo ni nsem me ba Zenabu mabusuafo sinkonya fra na wanko ma satama mo frame no ono me enam ni nua ba ne so a me hu no me fa ni nua ba no ene dansi ni o kan ho obepe me papa na di ni ho dansi e kire me se menya ho moko ya na wanko ye be friend say o ma yenko o so onko mo be frɛ hwan bla no bra ben ya kwadu o se no mo no ni na busuafo asinkonya ye twen be ofo wa ma no mutu apo na wo ko se ye be kwa mabusuafo ho no me be frɛ no ni nua ba ne ka ho o se wonko na ni nua ba ne nye ne busuani e ma ye koye yakotwe o se yenko ye obeba wa ama kopim se yetena hwa de ba fie nti sa ni week no omo frɛ na wo so wa me so me nifu sa time na me nifu omo frɛ si ni nua ba no so se ni nua ba no so eti na woni so omo hia ye frɛ eti me so me o man tia se bia ta nwumle na me kwache fon se me frɛ me bla se na ade na ya frɛ wa amba na so me nifu na omo frɛ si ni nua ba no so ana wase me koya ho na me so le fata ahye na me ko na me se wa enti ampa se ya frau abira ya wa me famu enti na kyesa de wonu nua be ma ne ye nina munim ho na ho na ne nua ba ne ka se onu no okwa asolo ntimi nja na asole nyede emme ka nkyele me na me se enya saa de se wo ye nipa bonini ma sam wonu nua ba me na nyina amanya me nka hwe ho na me dan me ho kofi papa ne wo ho ne de obedi adanse me fie wura abratia oti wo me wo ye fie wura ne hyeda ka kye ne se na na ase no be hu na ase wajiga o pesa okontokoi ma da o ba na un kasa se ba ase na o be hu papa yi ase wani abra o pesa okontokoi ne se ma ne hwe me dia enda busuafo no so ye be hu omo but let us say ya o me famu no na busuafo no so nim hu bia na ya kwado o ma ye hu busuafo na ka se ma ne hwe me kopim se apla ne be ya mamre no o ma me hu busuani kro kosi ya o na ma famu no na me hu sa busuani no emu oya nane se wo de yemfa ne se busuafo kra ne se a wo ye wo ba enti abusuafo na sama o mo kan ti ugina so sa wo hwe wo ba no onye ne sa ono kra na asema wo ka no kra no sa ekobe 5 years nkra ni se nya dan enhu me mia na me de number e ma obi se won fa nkɔhwehwe ne kira kwan e ma me na kra no na me musa no nipa ne musa ne se akra no e ye me ba
anase nyame ba ti minua no koye no ono ni kodi nkomo na wamfa namba na yeden ama no to ba no ofe no senana me koye ne de Zenabu si akran de ye oba no ntimi fa umuja yeden nkomo obi ti akran ye oba nam so yu ene fa me namba yeden fama no na me ne nkasa na me ne kasa wo fon so mbusan se mo hu te se no so mo hu ya ende so agye atum so ba waso ye wa ba baabi a wo kwa ma wo baabi a wo no so no me ana me ka kire no se ye ntwa ne tintiti se no ni nyina akogina kora ne hwem wo gina sa asem na wo se abusuafo na ka ne so se nti wo hwa kora na na o me pa cho ndi enti sa wo be hwa wo ba no se no wa ho ode ye sen adawroma se ndi da ho no se madawroma se ni me nyina yi se na me wo ho no e won titiem na me wo baabi kora mo frem no wo se me die ani die ye e mamo hu ni kwa se me tena so na me sere kwan ho se wubusa wo baabi a yetete wa yetete makon wubusa kon obi konfo bi ase wo adum kora na eni kwa se wo pie ko na ba wie da ben ese no me fan se me di bosome miensa ti wie a Zenabu se no o se aka bosom obedi bosome miensa hwemanim zina on se e frɛ no waba e kyerɛ sɛ onyrai e wo yensem hwemre tintin CCS what chain miti a wabosome miensa no Zenabu e wanso enwa yenya abotrema no na wonwie na womra na fei e kwan e da yanim no yehwe kwan e be hye akora no na sa dan han ne die said ye wo kan say bi ana 4 years or 6 years I want in kanti e na wo gye no eno de wo be hwe ho kakra yi e de amame e den asakora no da dem di o enti obi nso atua bi sabi o maaye no be ma bi nso ne tua ya wo de ne ba ne ye den eda adenim so atemase to ono so boa kakra enye bone ba ni nyina akogina se wonne ne ho owo baabi na no ye no ye wabotre ema nipa nyina nti ye ka wo betemase a ye ma ne nwie na womra na fe kwan ye da ye nim ye nka wo beti asesa ana ma di na me fa hwa akula se me fi wura no kura tumi dendende ma enu de tu na wo ti ya tu ni de enkwala no me ensam ye nu so omso papa nso omo fa bi mre ono so fa bi mra na me fa so ai enu ye kan sa na nye so ono nkwa nso na ebe han nana o si ye tu no ontumi fa kra nso nkoda bonti ti enye ni nyina kra se wonso pe bi ma no sabe si etete wakoma wo abusua e den an suman no kra no ompese wo ba ebe ye basa so ati ase eti wo kan say adawroma me po achew mesrew ani die ni kasem enu nti ana me den kraman se no baabi amakwa akodi no me wo fa kra na se no akom kam wan yani obi an kan kyerem se ye de wo fa na ye de wo fa me wo fa ne kan akoma ana opesi kan ko de kutua yin ko kan ko ntua winyi eti o kan sa asem kyerem no ha me ti asem a me den kraman so onko kan kyerem se mesre no se akora no de nke nu tam se me kasa akora no me besun mu se me gye no na no podre ga na mla ma akora de no de ma so o he ne se o haw ebe ba na dawroma on de onhwe nyame anim ebra no de na na mfa nko ho akora ne ma meti ase de ga na mla bia no a ye de ne ma nya se wo wa wale mpo na ade koma yere wo de ne koma wo ma me de ne ma me no no to na adwuma ne sei anti ka me sre ne se nka oma ka me mfa no mle ma be wa ne mpi school wo ho ma no se me ba enu de anya adwuma nana ye ka kire wo se ga na mra akora ne ma meti ase ne ma me ngui wo se mfa ne mra na nya se wo kura wo yere ye na fa koma wo ma me abrewa ye nka ne sa na ye sre mesre wanya ado ye de ani die wo wia sim nyina ma wo so fa ni die man me akonwa metimo no na ye nsi gira ye na sabi say ye dan ye so obefa wo niam o watimi akola na du CCS na nakabibia ebe ababa wa na koma beto ne yem wo ye se hadan na me gira ne so no se me ma me enu enso ma wo mu dia nya nko na se utua o se fa bibira to ye reasonable mesre wo se no de wo kan de e wo say kamitimi bi man ka se bia me nso ma ho odin ye sei nanso mekwa akwa nso na ama enmanum ya be ni nkani nyina ne se nka mawie matra se me ye adwuma eti ya ma unye tere manse no na wotena se ya na ubetimi ayi wa se na me wo ho no se me ka se Zenabu chamanim sabe nipa no no te ho no untume mo no untume nyehwe no ti na me tu fo se what chain CCS tere manse na wa enwa nyame na meti akonwa yi mu baabi kura obeya na kom no a obeya kom no se wo gana ha kai nyina be kono atete akom ni bi entiti ase meba wate now the 3 months e wanso enwa
na wonko free na kom ni mum antitie ni mumra because ampa omo wa kom titie mu pa omo mpie wode ani de enye kuma ha no wo sunya akira na wasole ano pafa ka na busuafo pani fo mienu aba wode obu ama me eti esa me nso me man benefit of the doubt what Zenabu ma de wakamate na bisane sese dan ne high crime ba mu klana ne ba no ondidi efeso hu akla ni nansa me sheda fra brante se eni minister ma akla ni ko school de bia akla ko school 15 tribla enti wo de sene me kakra na me fa ma akla ni ko school wo se me ejisika wo hene bi ho me wia me de ba ma be pem ne na no ye ne se me pa me obeti akla se me ntia se me fa ko ba bia me fa nko no obeba ba yi na no onete wo no nana ti asem na ye no ka no ye do respect imam but ensem bi assistant na ka ne wom na saduane kura kola bedi kura de wo se ye tete akomti wunya de a obi ane wo beti ase o ba ho hwe ne school tie wa se ono bia na ase mama ye din but baby a wo drag issue ne kono wa hwa me so me me hufi asem na ye ka no je wo mu no nye se de me pe ene se medidi agya me ba me kram de na oba na ba ko na wo hwe no oba na so wo ko school wo hwe no wo hwe wono de wo me ho wono de wo ho wadi mfie sen 8 years onu wanyini we ne wadu saa ye gina wo pese oba ho no o se me no me nka se me de me ho a woni ho no no wo hye no me de me ho a me ho de me ho se me de me ho na woni ye kan ase no wakasem no wakukwa mama ya to ebedu apese oyire a ye so be yire eno wadaworo ma me nye obi a ma edin o na da bi na de oni ma American se no akora ni to ni e de obedi kran so nyam wo da bi what se da bi akora no ka 15 cities se me pa che o wadaworo ma eni dim se ayese uko school na ma me hwew so ahu na ebi a se bi mpreduasa ebi akwa akofo ba ne nanyem so ahu se ekoba sa ayi na wo no mimi eni daso bi ani ho eka wawofo no mo hwew no ho ti se ne saya man se maka dia me so mo fafo no ho no wadaworo ma me se osi ono na de me ekoye se me identity mu nti benenu omo so be kasa ne adi nkomo no mahwe omo so ahoje omo so wa omo de beboa So 23.1 Zenabu sorry tena difo me pa to nko abra na me musa wasem tew na ene yensem no doso ahwa yintimi me asema na na kan usom sen judge mi so monye yi wadawroba e se wakasa yeso so kasa yi ni asem biaka nanso nana enka hu se woni hu nana wo hu na moni ana woni nipa so na tie o wabusuya etia fanse nana wo yi yale atwa ahwe a me pa cha wana de me hospital enyiska ne yebetwa ka ya fanse nana wo me pa cha wo ya fiefo no abusuya no mkope adaka ma no mane nkasa sa kasa wo ka no ene dia wo dia ma no nyina no me mpeso be kasa sa tie wo ba efie poli nice enum wo wonu mu asemse wo hwe wo mu ba wo hwe obi de 2 wuto atade hye 3 wudidi udadem etwale eto samna de to subio mami yi se ohini we trase na se okase ebia yetete makom enu ntimi nye scam obaya obu obai kwase ha eye insult kase ba wodi tratem kwa obunu ko hwini ba mempese ko bebia na ne kwa kasa sase ebia miko ya miko tabia 500 monyema ntodwere ni kura se edem ntimi ha ma no do obedi so na wan kasa so passe asema wo kai wa wo de pede mo konana mami kasem entwa ye mema ade bi wo wa wo ye mema ni me bi wo me jase me da ko me da ko mu me ntimi nye skenye ye da mi usutu didi utu atare hye eje huhum so ne wo ye wo namoni ma me pa cha madawro ma mesrem me sada me sayem eni dim sena akom kam sena me kasa me nya adwuma anase senkane first na me ye adwuma na kababa wa we kaska na wakan kran ka me masem nya din me wo fom kura ande manu so madawro ma akom kam ya me wo honum sesi no madawro ma obi nkom ma abonte sofo na obaba ko nya bonte sofo ya na obaba ko no hye onno me ma me ho etimi so ya no ase me tifie ho eto de owo na ma me age na wo hwe ne ma na wo ase me tifie na pasem bi ka kire ya wo ye no nye judge wo da wo ma je ne nye na e ma ya drag issue na nkoduru ba bi a wo benu na wo ti judge nim saka tese me ji akwa na ko ma me ma twi we wo so kan sa
me akora no akora 6 years na ma miska no do to na makora no akora 4 years yes odi ne koma wo yere odi ne koma wo koma madawro mu odi ko tu school yes no betia makasa mepe me di e chew pesi wo bi so anya juma otwi be na kama ma me no wati ase wo nwui wo nya wo nwale wa wale na adi ne koma wo yere dia fine wo ma me abere wo no wo ne ba owo akora no akora ne ma me ni ho wo da ko mu so wo ba oto oti twe ho da ko mu wo ba odochi wo ni wo ba ote wo twe ho me nwale na wo ni wo ba wo twe ho wo ni mpra ote wachi twe ho ani de suma no ntimi fa penkopo gise omo na eti sese wo ni obi awachi obi ani eti na na ye twen o mesere o me bre no ye ni bre kura ka bibi na ya ko so ma me ni akra na ko ma mesere o sese na me ka sese ame wo ho no madawro ma nsa da me sayem pomo chew sese mi dwatoa sofu eso sana dawro ma sese no ba me ba yi di me ofa no kwa na sendi ska me ba adwuma a me wo mu no enye bete na obi asoma asa kokom se wo pe afi wo kom na sika ni wa so me dia so fu achi so fu kura me di na chi oni hu amena na me ya asore eje suma no so yo fi ade na ato abehye so eno de se sa de tie de oba be fa no ani wo wa yendi ko ba be fa na emu makora the basis of oil ya kora ne ko asem di mesrawo na na ka bibi na nya kwa baby a story ne drag ko no nya me kura pa cho se no ka de ese won se bia ebia wonye be se bia sei emfa nko na onfa pebi ma akora ni aha nti se no na me pia me kwa me ni mo fa no sa na bibi eti se na kasa na odo bia de won de se na odo ma no se ba cho sei ana no de agire efkukuam me pa cho wada matefo so ti o ma lo ba tena se obi a ye bia de bi ho a akokọ nto bedwo ti me siro Zenabu bra na so ti wanim aboye fita de ne emo ya yeah, but enya dwa bibia no ansida enra na ehu che ne so ye dedai oba Zenabu o maame odi dwa to aba o so obema kakra na mo de akotaduane amakra na twen na wo mpie 3 months de enwa na ye nhwe de efiri ho kono be ye why said na na kan bia na onye nipa bone na ho kire ba wo so a na koye nsempi o ba dia wate ase mama te kanedi wakamate yo na akura ni didi mu de ma me simi ntimi bi ona what so o ma obi akọ na wo de akodidi na mane mre na wo mfiri akom nim woni misa ne ba owie a obeye na sedie wadawro ma waso mama me wakamate yo man say what 2 minutes I must say